Paulo ngoma otwere koma Philippifo ti baako. Paulo ni Timoteo, Kristo Yesu nkoa, de koma Kristo Yesu mu ahotifo a wo Philippi nyina ne ahwefo ne asomfo. Adom ne asomdwe a efiri yen je Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo nkamo. Meda me Nyankopɔn asenkae a mede me kae mu no nyinaa mu. Nso da made sre nyinaa mu. Mede anigye me sre me mamu nyinaa. Mo ayɔnkofa a mo wɔ no asɛmpa no fam, firi da edi kan de abeduru na yi nti. Na mo ye ho ahotoso sɛ de wafra adwuma pa ase wɔ mu mu no, bewia kosi Yesu Kristo da no. Etine ma me sɛ medwene ye mu nyinaa ho. Efiri sɛ mikura mo akomam. Me mpɔkyerɛ ne asɛmpa no ho anu yie. Ne mfasoɔ mu sɛ mu nyinaa ne me yɛ adom no fafafoɔ. Na Onyankopɔn ne me danseni. Sɛ me di Kristo Yesu dɔ me fi mu nyinaa. Na me bɔ ye ho mpaeɛ sɛ mo dɔ nkɔ so mmoro so a nimdeɛ ne nteaseɛ nyinaa mu. Na mo asɔ nneɔma a ɛyɛ koraa no ahwɛ. Na mo ayɛ korɔgyen ne nipa asuntwudi atoro ni wɔ mu di akosi Kristo da no. Na trene aba a ɛnam Yesu Kristo so ba no ayɛ mo ma ama Onyankopɔn anim onyam ne ayɛyie. Na anuanom, mepɛ sɛ mohunu sɛ deɛ yɛɛ me no ama asɛmpa no akɔ so mmom. Ama me mpɔkyerɛ abɛda di Kristo mu. Amrado aban mufoɔ nyinaa ne wɔn a aka no nyinaa mu. Na anuanom no mu pii nam Awurade mu de wɔn ani ato me mpɔkyerɛ so ayɛ nam aboro so a sɛ wɔka Nyankopɔn asɛm no a wɔnsuro. Ebinom wɔ hɔ a nitan ne atutupe nti na wɔka Kristo ho asɛm deɛ. Nanso afoforo wɔ hɔ a wɔde ani so nso na ɛka. Ebinom firi ɔdom. Efiri sɛ wɔnim sɛ asɛmpa no ho anu yie nti na medaa. Na ebinom firi ntɔkwa pɛ mu na ɛbɔ Kristo din. Efiri sɛ nyɛ ne kronkron so. Na mmom wɔsusu sɛ wɔde ahohia bɛka me mpɔkyerɛ ho. Enti na adɛn. Akwan nyinaa mu no sɛ yɛ mpatuyɛ mu o, sɛ wɔyɛ no nokore mu o, Kristo ho asɛm a na wɔka. Na yɛ mu na m'ani gye. Nanso mɛgye m'ani a. Efiri sɛ minim sɛ ɛnam nkotosrɛ ne Yesu Kristo honhom mmoa no so. Na yɛ bɛda ne nkwagye. Sɛdeɛ mehwɛ kwan. Na m'ani da so sɛ m'ani ngu bibiara mu. Na mmom sɛ ɛyɛ daa no. Afei nso ɛnam nkwa so o, owuo so o, wɔde nam nyinaa bɛkamfo Kristo me nipadua mu. Na me deɛ, mase a metie ne Kristo, na owuo yɛ me mfasoɔ. Na sɛ honam mu asetena yi a ma minya adwuma mu aba a, ɛnea minni mu deɛ memfa. Na mihini nneɔma mmienu yi ntɛm. Pɛ na mepɛ sɛ mitu ha, na mene Kristo kɔtena, ɛfiri sɛ no mmom na ɛyɛ papa. Na honam mu tena deɛ, munti ɛho hia yie. Na mede me ho metu yei so, na minim sɛ mɛtena hɔ. Na mene mu nyinaa tena hɔ ama mo gyidie nkɔsoɔ ne anigyeɛ. Na mo ahohoahoa aboro so Kristo Yesu mu wɔ me ho sɛ maba mo nkyɛn bio. Moma mo abrabɔ mfata Kristo asɛmpa no nko. Na sɛ meba na mebehu mu o, sɛ mini hɔ o, mate mo ho asɛm sɛ mo gyina pintin honhom kuro mu. Na mo de ɔkra koro bom di apereɛ ma asɛmpa no gyidie. Na mo ma atamfo onyi mo hu bribiaa mu. Ɛno na ɛyɛ yira a wɔbɛyira no sɛnkyerɛnne ma wɔn. Nanso ɛyɛ nkwagye ho sɛnkyerɛnne ma mo. Na ne saa firi Onyankopɔn. Ebi sɛ mo na wɔde adom mo sɛ Kristo nti. Ɛnyɛ sɛ mo gye no die nko. Na mmom sɛ ne nti muhunu amanneɛ nso. Na mo wɔ ɔko korɔ no a muhunu no me mu. Na afei mo te sɛ migu soɔ no. Philippifoɔ ngoma ti mienu. Enti sɛ Kristo mu afutuo bi. Sɛ ɔdɔ ara akyikyire bi. Sɛ honhom ayɛ nkɔfa bi. Sɛ yɛmhyehyɛ ne ntimɔborɔ ho a. Momma m'ani gye ni mu sɛ mobɛdwene ade korɔ anya ɔdɔ korɔ. Ɔkra korɔ. Ne adwen korɔ. Monnwene biribi atutupɛ. Anaa nimonyam hunu pɛ so. Na momfa ahobrɛase adwene mu mo yɔnko nkyɛne mo a mo ho. Momma obiara nhwɛ ɔno nko a deɛ. Na mom ɔnhwɛ ne mfɛfoɔ deɛ bi. Momma adwene ɛwɔ Kristo Yesu mu no antena mo mu bi. Ɔno na ɔwɔ Nyankopɔn tibiam deɛ. Nanso wɔammu no mfasodeɛ sɛ ɔne Nyankopɔn sɛ. Na mom ɔtoo ne ho mpan fa akoate bi atoo ne ho so. Dane nipa nsɛsoɔ. Na sɛ ɔyɛ ɔnadeɛ faeɛ no.
ohunu no sɛ onipa ɔbrɛ ne ho ase yɛ sitie de kosi owuom asɛnnua ho wo mu mpo ɛno nti na Onyankopɔn so ama no so kɛse na wadom no din a ɛboro din nyinaa so sɛ Yesu din mu na ɔsorofoɔ ne asase sofoɔ ne asase asefoɔ nkotodwe nyinaa nkotoɔ na tɛkyerɛma nyinaa mpae mu nka sɛ Yesu Kristo ne Awurade mma Agya Nyankopɔn animuonyam. Enti madɔfo sɛdeɛ moyɛ sitie daa no ɛnyɛ sɛ brɛ a mewɔ mo nkyɛn nko mu na mmom afei a mini mo nkyɛn titire no momfa suro ne ahopopoɔ nyɛ moa mo nkwagyeɛ ho adwuma nwie na ɛyɛ Onyankopɔn na ɔyɛ adwuma mo mu wɔ deɛ mopɛ na moyɛ nyinaa mu sɛdeɛ ɛbɛsɔ n'ani. Monkwati huhuhu ne akyinnyegyeɛ nnwade nyinaa na moayɛ nipa a wɔnunu wɔn na wɔyɛ kron Nyankopɔn ma a wɔnni dɛm na ɛma abusua a wɔakonton na wɔakye a mohyerɛn wɔn mu sɛ akanea ewiase sɛ mukura nkwa asɛm no mu na Kristo da no ma wɔahoa me ho sɛ Amerika a metuyɛ no anyɛ ɔkwa na mebrɛ adwuma nso anyɛ ɔkwa na mpo sɛ wɔma me mogya gu mu gyidi afɔrebɔ ne asɔfo som no nso a m'ani gye na me ne mu nyinaa ani gye ɛno nti na mo nso momma mo ani nnye na mo ne me ani nnye nanso m'ani da so Awurade Yesu mu sɛ ɛnkyɛ koraa mɛsoma Timoteo ama no aba mo nkyɛn na sɛ mete mo nka a me ho nso atɔ me na me ni obi a ɔne m'adwene sɛ te sɛ ɔno a mo ho asɛm hia no no ɛfiri sɛ wɔn nyinaa hwehwɛ wɔn adeɛ na ɛnyɛ deɛ ɛyɛ Kristo Yesu deɛ na ne fata a ɔfata no munim sɛ ɔne me som asɛmpa no fam sɛdeɛ ɔba yɛ n'agya ɔno na m'ani da so sɛ minya me hunu m'asɛm mo akyiri apa a mɛsoma no na mede me ho mato Awurade so sɛ mea nso mɛba ntɛm nanso masusu ho sɛ ehia sɛ mesoma Epafrodito a ɔyɛ me nua ne yɔnko dwumayɔfoɔ ne yɔnko srɛni ne mo somafoɔ ne me dɛɛfoɔ ma no ba mo nkyɛn ɛfiri sɛ n'ani agyina mo nyinaa na ne ho yira no ɛfiri sɛ motee sɛ ɔyare ne wɔm sɛ ɔyare owiadeɛ deɛ nanso Onyankopɔn hunu no mmɔbɔ na ɛnyɛ ɔno nko na me nso bi na manya awerɛhoɔ ma mmɔ awerɛhoɔ so ɛno nti mmom na mabɔ mmɔden masoma no na sɛ muhu no a mo ani agye bio me nso mawerɛhoɔ so ahwan enti momfa anigyeɛ nyinaa nyi no Awurade mu na wɔn a wɔte saa no monkura wɔn anidie mu ɛfiri sɛ Kristo adwuma nti na ɔbɛn owuo na ɔde ne kra to hɔ sɛ obesi mo anan mu asom me wɔ deɛ aka nyinaa mu. Philippians nwoma ti miɛnsa. Afei deɛ edi akyire me nuanom momma mo ani nnye Awurade mu sɛ metwerɛ mo ade korɔ no a ɛnhyɛ me brɛ na mo deɛ ɛma mo tim monhwɛ yie akraman no ho monhwɛ yie adwumayɛfoɔ bɔne no ho monhwɛ yie twetiafoɔ no ho na yɛne twetiafoɔ no yɛn a yɛsom Nyankopɔn honhom mu ne yɛhoahoa yɛn ho Kristo Yesu mu yɛmfa yɛn ho nto honam so wɔm sɛ anka me nso mewɔ honam mu biribi a mede me ho bɛto soɔ sɛ ɔfoforo bi susu sɛ ɔwɔ honam mu biribi a ɔde ne ho bɛto so a mimom na mewɔ bie otwa me twetia da ɛtɔ so nwɔtwe mifiri Israel asifo mu Benjamin abusuakuo mu Hebrewfoɔ mu Hebrini mmara fam meyɛ Farisini mmɔden fam metaa asafo no brɛ mu trenee fam wɔanya me ho asɛm nanso nneɛma anka ɛyɛ me mfasoɔ no Kristo nti mebu na de hwereɛ nanso ampa meda so mebu nneɛma nyinaa de hwereɛ Mewurade Kristo Yesu hunu aburo so no nti ne nti na mehwere nneɛma no nyinaa na mebu no sɛ sumna so adeɛ na Kristo ayɛ me mfasoɔ na wɔahuminimu sɛ minnimia metene a ɛfiri mmerɛm na mmom deɛ nam Kristo ho gyidie so ba tene ɛfiri Nyankopɔn mu gyidie so na mahu no ne sɔre atumi ne nama ne hunu fafafoɔ na wɔamama sɛni wuo sɛ bi a mɛto awufoɔ mu sɔreɛ no ɛnyɛ sɛ me nsa anya aka anaasɛ menya mawie pɛyɛ dada na mmom mekɔ m'anim a na me nsa aka sɛdeɛ Kristo nso nsa aka me no anuanom me deɛ misusu sɛ me nsa anya aka biribi nanso adeɛ biako pɛ na meyɔ mema me werɛ firi deɛ atwam no na metwe me mu mepɛ deɛ ɛwɔ m'anim no
Midi mirika me pebotae no humadu. Na makonya osoro fra Onyankopɔn nam Kristo Yesu mu afrɛ me no mu nkunimboɔ no. Enti moma ye mu dodo a ye pɛ no nwene sa. Na sɛ biribi wɔ hɔ a modwene no foforo a, ɛno nso Onyankopɔn beyi no adi akyerɛ mo. Nanso de yi aso dada no, moma yɛnkɔ so saa. Anuanom munsua me, na monhwɛ wɔn a wɔnam saa, sɛdeɛ mowɔ yɛn sɛ susuo no. Nipa bebree wɔ hɔ a menya mo wɔn ho asɛm nkae. Na afei nso medi ne suo meka bio sɛ, wɔyɛ Kristo asɛnnua no atamfo. Wɔn na wɔn wieyɛ ne ɔsɛyɛ, wɔnyame ne yɛfunu, na wɔn anim onyam wɔ wɔn aniwuo mu. Na asase so nneɛma ho na wɔdwene. Na yɛn deɛ, yɛma a yɛbuo no wɔ soro. Efiri hɔ no nso na yɛtwɛn adwenkwa a ɔne Awurade Yesu Kristo a ɔbɛsakyerɛ yɛn ahobrɛaseɛ nipadua, sɛdeɛ n'ahoɔden adwuma a ɔde betumi abrɛ nneɛma nyinaa si ahyɛ n'aseɛ no tie no. Philippians nwoma ti 9. Enti me nuanom a medɔ mo na mefe mo, m'ani gye ne mabotire, munnyina Awurade mu sa adɔfo. Mitu Iyodiafo, na mitu Sintike nsofo sɛ wɔnwina ade korɔ Awurade mu. Na mesrɛ wo nso me yɔnkopa, sɔmma no mu abia, efisɛ wɔn na wɔka me ho pere asɛmpa no. Wɔne Clemens nso ne me yɔnko adwumayɛfo a aka a wɔn din hyehyɛ nkwa nwoma mu no. Moma mo ani nye Awurade mu daa. Meka no bio sɛ, moma mo ani nye. Moma nipa nyinaa nhunu mo dwoɔ, Awurade abɛn. Monna nwini biribi anha mo ho. Na momade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ne aseda ma mo adesrɛ nnuru Nyankopɔn asom. Na Nyankopɔn asomdwe ɛtrante aseɛ nyinaa so no, bɛhwɛ mo akoma ne mo adwene so Kristo Yesu mu. Afei deɛ di akyire anuanom, deɛ yɛ nokorɛ, deɛ animu yɛ duro, deɛ tene, deɛ ho teɛ, deɛ ɛwɔ ɔdɔ, deɛ ɛwɔ dimpa, sɛ ɔbra pa bi wɔ hɔ a, sɛ ayɛyie bi wɔ hɔ a, saa nneɛma yi ho na monwene. Deɛ mo asua nso na mo agyeɛ, na mo ateɛ, na mo ahunu wɔ me ho no, ɛnoa na monyɔ, na asomdwoe Nyankopɔn ne mo bɛtena. Nso m'ani gye kɛse Awurade mu sɛ, mo afiri aseɛ adwene me ho bio. Mo dwene me ho, nanso mo anya ho adagyeɛ. Ɛnyɛ sɛ ohia nti na meka yei, efisɛ me deɛ masua sɛ asetena bi a mewɔ mu no, mepene ma no dɔɔso ma me. Minim ahobrɛaseɛ, na minim akonkosɛm die nso. Biribiara ne nneɛma nyinaa kokwa me. Ɔmeɛ ne ɛkɔm ne akonkosɛm ne hiadie. Mitumi adeɛ nyinaa yɔ, deɛ ɔhyɛ me din no mu. Nanso moyɛ no yie sɛ moboaa me ma ho hia no mu. Na mo Filipifoɔ nso munim sɛ asɛmpa no fiti aseɛ mu a mefiri Makedonia mekɔɔeɛ no, asafo biara mmoa me ɔma ne ɔgyeɛ nkontaa ho sɛ mo nko a. Na Tesalonika nso mosoma prɛko ne mprenu de hia me brɛ me. Ɛnyɛ sɛ mehwɛ akyɛdeɛ, na mo mehwɛ aba a ɛma mo nkonta dɔɔso. Na menya ne nyinaa ma no aboro so. Na efiri sɛ me nsa kaa deɛ mode ma ne Epafrodito no, ma yɛ mma. Ehwa a ɛdɛ, afɔrebɔ a wɔgye a ɛsɔ Nyankopɔn ani. Na me Nyankopɔn bɛma mo deɛ ehia mo nyinaa, sɛdeɛ na hunya no teɛ, animonyam mu Kristo Yesu mu. Yɛn gye Nyankopɔn na wɔmfa animonyam ma no daadaa. Amen. Monkyiakyia ahotefoɔ no nyinaa maako Kristo Yesu mu. Anuanom a wɔka me ho no kyiakyia mo. Ahotefoɔ no nyinaa kyiakyia mo. Ne titire no wɔn a wɔfiri Kaisare fie. Awurade Yesu Kristo adom nka mo ho.